Sɛ koropɔt no ayi nsista ne ma kɔnta. Fa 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 kɔ sɛ mfua kwan na osista na ayɛ dɛ. Wopɛ sɛ obi ahu sɛ me menyɛ, nyɛ saa? Yɛkaa no abɛgyina na omiamia w'ani na wusu. Wopɛ sɛ obi ahu sɛ menyɛ? Woara na sɛ woyɛ wo ho a, gyaa wo ho yɛ na ahontɔ wo. Ella sɛ wote wei paa a wote mu werɛ wɔn ka nam tam drink ɛnom ni eti wode yɛ awo akɛnyɛ ka wodidi na akwadaa bi nam ha na wɔkɔ na wɔforo na wayɛ junior gya no wampira. Aware nsɛm deɛ ɛyɛ ntoboaseɛ. Ɔn sɛ ɛkɔ ba yɛ nyinaa no saa fault no nyinaa firi wo. Ana ɔkɔtama ana? Ha? Wonim nyansa hɔ? Woma ne tu kaa sɛ sɛ. Sɛ kaa no nyɛ wo dea. Na mennim sɛ me ankasa meba fie ɛna mo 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 di ani saa no. Wo ne Bible sɛn? Ɛkɔm de me. Na kɔm de hwɛ sɛ wo mu na. Ha? Wo sɛ sɛ w'anim bɛsɛe. Sɛ mawoso mmiɛnsa sɛ woanyam me ara mɛyɛ la ama me ba no me ankasa wakɔpɛ ɔbaa ama me ba no. Ella! You want to kill her right? She's a witch! Mebaa sɛ merebɛma wo warning. Mempɛ sɛ mehu sɛ wo ne me girlfriend no yɛ dɛn, ɛrevibe anaa mempɛ sɛ mehu sɛ wo ne no koraa nam biom. Woanante afiri wo fie aba me Mariam All Stars fie ɛbɛte me warning. Asɛ it seems sɛ nnɛ obi asɔre a wɔkasa rough about am let me let me warn you sɛ nka yɛdi mafa ne mafa nka aboɔkye na ɛdi kan fa abɔfoɔ kane. Mr. Man, mind the way you talk okay? My prince. Yɛ gas no ano na yi ayera nti nka me ba bɛfa akɔ noa aduane kɔ nso de nkyɛla ne nya nya nya. Na wo nyane a na wo. Woka sɛ bɛfa kɔ pata kɔ no. Wo kɔ kɔ na ne nya no ɔmɛ hia hia. Na sɛ mia ma nti m'ani ansɔle angyina yie anhwɛ nipa koro a ka wo bɛ mia me kɔn. Na odi ankasa de sɛe. Ndi atadwe. Ebi di asa atadwe a yɛaka ho. Wɔ sɛ kyɛnse tire tu. Wɔ sɛ kyɛnse tire.